yen a ye de tutu ade no ho saa no ye hu nsonsoye no wa bia bi say okay said the bia ye kodwom ntino ene ebo ne hu ni say ne wo be connect say wo cheno be connect say nti bia ye hu ni say ebo no e wo soro ena wo mu so a omu di no bosome egu wo so okay bosome we nuane a ye to nyina ye to ni nyina in bulk e de egu wo no saa bo no so no e ba fam nti me no ye toto saa ne ma no adwo ane wen no hwe e be kofam ni odi ni bosome no said the wodi ni bosome ne de wo no no ene wo kɔ na sa e kyena no bosome baako entam no wono no wo hunu wo kɔ na surprise na e ye different na and the wobeti ase very well but the ono beto no enne 5 cedis na wo kyena obekɔ na ye 10 no adekoro no within 1 day no ohunu ne say sabi ye unreasonable inti eno ne ade a ye de Ghana fo di hu nkomo a wo mo kyerɛ mo adwen kyerɛ sɛ no kwasɛm ni o mu hu ni saa me hu ni sɛ wo mo ka sɛ o mu hu ni saa ne wo mo ada ne da bia o mo odwom o mo tɔ ade o mo di dwa o mo yi sika ehu sika anim okay sankrofo no ena ye ko ase ani om kokodi sankomo no esan sa adwoa se ne me ne omienu ye nam ho na ye kokodi dwa niema ebia ebeton 5 Ghana cedis a obehu ni se efo no me amba bia me free ban me hu ni se ne boarding inte wo se ba fam ni nyina no egina me ne ye sika sem se ni sife kura inte ye behwa esikafo bebre na hu ni se oh niema ne de ne meka se ewo fam sebe me no nso de nso betimi akase woke ene no ye hu ni se ne ye hu ni se sikafo hu ni se ewo fam no nti ye behwa Ghana fo bi ekire o madwen ekire ni enti o mususu se ena ye kase ni ma ma fam ye bebe no so na mayendi kan enhye gas no edie no emi se medical kire mu se ye ka cost of living no enye asentuade nko a because as a government na you know focus ne kese ne pa eye on fuel prices and afango ne so ba form a eye asentuade bo no ene nuane na ebi enya impact no ewo so na ye bisa sanse sesi akrom han wo mom yusu gas no edoso chen chakofuo no ene because of course eniema akonanim enti yenhye wo mo a na wo mo so efele wo mo cylinders any ade from Ejano so e won komono net say adwa me da se wo mu say gas first ananka ye ka gas eja eyusu anan from eja nanka ye mu say eye wo mo no anu anuane akese no eno mu yusu anan say bia me no ye fie ena eja premain semuntini akwakoto cylinder akofele gas na eja ye de ababe no anuane e wo fie nti eno na say bia ye be hye ye nkuran say ye nkone nkonko fele ye gas na emra me yusu ba say na gas apema konanimu ama say cars awohoro a ye yusu e wo Ghana nyina no most of them e yusu gas enti say such vehicles no e yusu gas a and from a jano ni yusu no akwa anim okay enti say ekwa anim say ni so eno nso no sen e na Ghana fo esifa e patronize e defa yenhwe eno nso enti say ne me a me taxi driver makwa fele me gas a mene ne wakwa fili fuel fangu no ye hwe ensonso ye da ye ntem ena yenka ne hu ni se ye won from eja no na ye gas ani ye wo fangu no no ye petrol ni diesel a ye totototo wo honum ni mienu ni nyina no ye emframa anekuta because wo biefu oso de to honum a wan hwe ye emframa betimi awe no but to the rate say emframa betimi awe gas no wo soro okay enti ni Ghana fo bi nso ekire o madwen kire se yenhwe mfie bi a etwam memfa ne se be ye mfrihia na ye etwam yi na ye to eye gas ewo filling stations awuro ni bi te se bi a ye cylinder ye 5 kg ene ekopem eye 15 kg yetimi to bi be ye 320 Ghana cedis eye recent past government ye etwam ye ene 320 Ghana cedis ane ye to no abafem ama se ni ye fele no 270 Ghana cedis okay Ghana fo bi kire o madwen fa ho 2.7 me firi 2 moto nie se wa hu bro bato and akofo adona we ubufu ese 320 cedis 320 cedi me ye full MPP me ye full MPP ye kan fu se di agro ye pose o man se mu ye fu keke o na obi aba na obon homoden a wo se ye nka se dey ye nka dey tie me butu
Edi check profit amenya no so. Mama, obadwuma wate. Good. Enti Adwoa we no we kura wonye ayo onye se bi ono obufu ani ton o your customer oba beto gas ni bi e dia kofi akwa yusu nti wodu wonum na ohun se price ye ton mfrihie bi etwem enche ye 320 Ghana cedis no ade ne no ye ton 270 Ghana cedis, which means niema ye se abafem no egusu bafem na dedi nso ama Ghana for taxi driver for bi nso di nkomo efa eye inframaja ni titiri wo mo yusu gas ewo eye wo mo ehyen mu no wo mo so mo di tudwa kire mu se eye no kore nanso se ebeche ana enche no eno nso ejina some of filling stations ni so eye gas filling station no because baby potia wo be kwa kwoto gas exactly because ebi no hu ni se obekwa kwa fill gas no ye bebu mframa na egum. Okay. Enti no wonya chi wo car fiti e bia dome hanum say ekwo e bia latabi okohye no ubehu say gas a ubeto no 20 Ghana cedis a wodi bedu wonum no ubedu no ti anye ya wudu ka na hyepe na eje wasi kwan ebe nso susu say eyade a baby a wonya baby pato ne yi a etime de upoko esanso de wo ba. Okay. Na just say one say certain nyina anye pe ebi criticize ebo aban na baso ebi nso criticize ebu amanfo abam afa aban anamuntu a wotu no ho enti Adwoa se ko na ekokoba ni se ya inframaja nkomodi a ye die no na je se eye no kure se ampase inframaja ho abafem ana se ebi a yesusu se ewo soro. But I'm so happy ye hwe abranti a utimi uni se oyo obi a ofilisa gas no na cylinders no e de ko restaurant e kokodi omujuma matiefo mra Facebook woba Facebook Sompa 106.5 FM Accra nkomo ya ye di videos ni bi egu ho wonso ubetimi anya bi na wa hwe na afei no wa follow nkomo na yebo no enti oponto aso midase enti ye hwe sene Ghana fo ni titru branche ya wakasa yi wonso mu ye mrantie mienu a ebi ka ho a oma ba gas filling station on ba ko fill gas wo pie frifie no wo se wo ka kire ne boss ne say eye 320 into ono age 320 ska ene odeba into o fill mienu a eye 640 now 640 Ghana cedis a wonim say eti a oba aba ba fill no oduwo no ma eso ate e de aba eye 270 into our film yenu a 540 into 540 minus 640 no wo hwemu a ne balance say na wenya de ateneto na just be 200 kura ana de ateneto into no ka say ne mfaso die kura yesen what I say enu ntinu say ye ka say bia cost of living a ye wo efa bi wo hono ma akọ na ebi nso kire say enya reflect ye. Okay. Obi wo no ma ni dwa wo die no odi ni sope enti no se wo di dwa sope no wo nhede nyamfa so puduo te se na obi akwakọ di dwa bum hantuma afna enti wo kwakọ di dwa nyamfa ne so ka obi tonkosua wakwakọ to one crate e na one so ne ti so na wo ton eno no ohun ni se ebo na ba fema na se eso ate ba obi akwakọ di dwa kosua crate no wato beye 10 bok ena wode anoa ena wo ton a huni se ensronso ye mfa so die beba mu no e wo soro na se kosua na se crate ba ko ye 50 Ghana cedis a woto 10 a to ne 50 ne pepepe but ye hwemu a omumienu mfa so die no ba ko de wo soro se wo kwa akoto ade no ye quantity na nipa no afa good but se meton crate ba ko e bia kosua no crate ba ko ye 50 oton a won fa so e ye 15 cedis a uwi a 65 Ghana na obenya enti de obeto ba ko no oton wi a ne fa so ye 15 cedis ba de obeto du no ne fa so no e ye 15 cedis ne times number of crates na waton no ana wato no enti definitely no so woka say de wato ba ko no won hye de ese wuhu the only thing ne say sa ba ko na waton no fa so na wenya no entna wo ho nche entna ho nche is true say unfa so e wo create ba ko so ye 15 Ghana cedis a 15 cedis na enne waton wenya no eno na wo be spend on
yourself for the day and your family. What you say? And 15 cedis, and young man say, what did you 2 times a day, Kuranoa? Of course, you will not even have 1 CD be left in post what the bay savings and a baby. But a be at the or no ton 10 crates, 5 crates, no. What a tiddy obedia, Anya Bicro, Benya Bibi Kakra, Eddie, Sanko phone so no faso or sro, and no sumo do. Well, into no, Adia Bakwa, Yabeshani say, ye bet me when he say cost of living accept ye can once me above moi. A bejina ashentu ade so. And no because be susu dua ye bet me dia. No me no nyina dwede ne bet me hu. Because obi ye find to say maame akosu agwaboaje. Se we tuka efifie na okwa akodi dwa bosome e de aba okuta ne car. Kai na woni se onfa driver. Ontua lorry fare bia. Uti anya ye kura wontua loading fee. So no no lorry fare no na ye fango na egu ni car mu. Enti ono no oyusu a onhu ni saa. Ba me no me no de no. The same niema na ye maame akosu agwaboaje akoto no bosome no. Me no wo fa ni the same thing na wotwe bia ye be hu ni se ebo no wosoro. Right. Ne make what you say. Enti ade ba ko wo say adwadifo eti ase ne say se o to ade ketewa emfasodi a wo benya wo mu no enko te se ne wo to ade ni kekese ana bebre. Na say ndie I agree in a way. But ye hwe wo mu di edwa na kese mu kra no. Obi wo ho no mo a enioma no okra wo sori ahomache efri amasaman ensawam no wa besen akwa akra no wa koto ebia aboboya nkumayi ebi nketo yi wa kolodi niema ntosi kakra meko kakra jene kakra free Central Business District na wo de aba besen akọ no wakọ akoton obi nso wo de anu obi nso niema no wo fa na kese mu etuka akọ ebi ekura bi ase transportation na efri ekura na ase ansa na niema no aba bedru ahanum sei no ewo mu se wono no woto niema ne duduo mu o but compare akwan boni enti no enya me wonwa se de ono fa abobo ya kakra bi ebesen ko akra ha yi akokoto niema no besen ko nsawa mu no okoton ne bodwa wo no wo betimi enya de wo hwehwe ne so ne de na de o free honom so no so obeba na obehu mfaso de ne kakra bi because ye de sika na dodo no a aye lorry fare because of akwan ehunti ndi se wo be hwa won se aboso kan fo mpanifo ba ha sei no o mu di nkomo kire se wo ye dwadini na wo ba bedi dwa bo modern se wo du aboso kan a enko wo mu ginegina kwanchen ko mo shop wo because se upese wo hu se ade na wo to no eso abafemo pa eye stores no okay na wo behu because se okokwan wo na akwakoto a ekwan no no kuta ni trimu price na wo bo e de ama wo a wo ba beto no se wo bobo ne ma wo na wo gituma eye ne mfasodie wanye antuma obema wako basanka wo costo akwakoto a ewo mpokura no tie yi a wotimi nya nkrata edi adanse se wabeto ne ma bi sei ewo menchen enti se bia e ba se bi mpokura ye kro no de kura sabio wotimi yi hu frim okay ana woke ade no makwakoto meto ye no ebo no sei na meto no ewo kwanchen mede ko ye wo se mede kokko fix ade ko de wo se mede fix no unya no se ne wo sa o enti se wo de ko akire akwakwa ye wo bedu o ye so ene oni ha onton ade wa ha o enepe no da no no ba ha ene wo hwehwe na hu no na afa woni aba betu aka wonsem nti ye be recommend se eba edwade hu niema no se ne eya aboso kanfo kan na wo pese onya the right price of it na wo se wo kofem na woni eye wo mu a wo tonton wo shops awurom no ekọ na kokodi nkomo ehọ no na wo betimi ehu gina bie se okay niema na ye kan na yampase yate so anase ente so me this one say trade minister recently ekọ abuso kan ene adwadifo kokodi nkomo ebisom say ye no krose niema na abafem ana ye show so abochi ana highlight say niema ekoso na hu benya se wo se mpanifo
echo grounds ewa abosuo kan kwa witness say niema ye ton abosuo kan na bafem anase ma fem eyampa nso minister no ko no onya dance die chese yampa say niema no ye te so bafem a wosusu say ye betimi ate so ama na bafem more because of how ye insidi no any dollar no e rate metwasi ya etoda kwanchen atoto no so emma ye nheda ehunu senior ebuo no esifa etie anase bia cost of living no esifa tie yemfa ne sese me no ye tu kwan akokofodua oko station na akwa akofo car ewo price ebejo o gina kwan chen nso afa ewo price ebejo sa ne esifa tie sankomo we no ankasa na eya na akwakoye obroni be kase daisi ya na akwakoye bibie wo ho na ukoye no nso no generally on cost of living no enkomo a woni Ghana fo ekodi ye no enye ebia TNT nko a anase gas nko a ye ka general cost of living se enkomo aban ni di no anya bia wuhunu ewo wo botom wasetena mu no wuhunu bi sei ena omanfo ni bi ede tuja me hu hwe bra me hu hwe de be nyama aboa na abafam me hu de ekọ ye hu kire pa wo mem me hu de ekọ ya si ya tete nyama be na ya tete so o ti na na kama nyonyomolo obo nu odidi kakara na kama didio nu so sanwu cha menya fio yato nyama maga mi kpora na nya wo chonchi na mi sia mi de kuku na mi sensi bibi abafom ama vise o mampeni mama bedi sui na sensi bibi abafom a ya mi di hu ni se sika wo botomu a na bibi abafom a hu se bibi abafom ba sika ni botomu a na bibi abafom a ne ko bibi abafom sika boto e dia meto e se dia meto ba me hu se just am no yebedi brunye sika bi ni ho sika ni ho kra me ban se me di brunya ba just am on e drive pa ntino it Moses can semen na say 12 for some man to mu a idi abedi brunya wie di zimbe ntino na mu hu se emunyem resa me kona meto gini me van se 20 cd ene ami ko sana meto 20 sana meto no e ikura de me se ne bo kura sa kusuro akakeduru aka meto 10 cd ko no ma be ne 20 na meto akakeduru extra ko ne ko so ntino mo biblo ate food ate biblo no a sede na me hunu no ene kura bi epija so that say the omo kan say fu na abafom ba ma fat dropping ko alajo enwa ko alajo nipa jimete Ghana de da nya so alajo bi am ko bla sisi ko mi tutu mi 50 ba waji meta na we de be no na abafom de me de we am uza bi mba afom am no what say first nanka kosuye wonu a esa ezu sesi akosuye ye no a ensa bibia boa ye den eti ye wotere ye papa ti bampani onye bibi mfa ho ya no kro bi obeka bi aboa ade abafom aye kosuya nketenkete abafom asa na kyerese wo kyera nkosuya nketenkete no eno na ne bo abafom but wo mo ho kyere wo mo se de na maame no wo ka no na I think say I will agree with the opon cause say ano as a Ghana for nankasa no so far as ye de amanyosem ahwehwani wei atare ye ni asese no ne ye de benante ne de asem no ye nhunu ne ti nhunu ne nan no kwasem na meka kire no because de wo ye enye nipa mako bia yemfa ne say nipa no se obeye honest ananu se obedi no credit nafa woyem pipi ni a wobeka se obeka se so ene so saa woyem DC ni a obeka se ekoye pa ain't no but at the end of the day outside gentility home cry and they say ye wa wasem ain't no opon emi se so far Ghana fo a kire wo madwene but me no be ya adwene wo niema no se si a ye ntutu ye niema ye yenye more concerned and deliberate on baby ye to ye niema wo to niema no niema bi a wo expect quality ene ne keka ho because wo ye nipa ho adwuma se bia wo ye mechanic wo siesi obi car anase wo render services ema obi na niema no a wo de ye adwuma no se wo koto na koto no wo ba bi fu a
na akoye adwuma na ebese ye ntwia wo ka say no de so sa nti enu ni nkranhye kakra ye beka che Ghana for say yemfa say okay bia wakodome market okwa kodidwa sebi ade ba ko se metwa ne mfoni ma me ne unyina yete ase ne say se makodome market kwa kodidwa me pentos ato obi age store e we inside ono so tontos ni bi se me ko store no na me kokoto a wonimu se wage store ai wo sabosumi bia wotua kanti no obehwa ma ne bo no akofem sene bi obenye sika de atua shop no na ne oto no so abonten ne de wono no sene tie bia obefa mu saa nti ono no price ode be ma no obefu se wabu nti ye be encourage sene mpanifo kan wa buso kan se opese oto ne ma go to the shop enum mbeboa wo medisi no won say sene wo kan no se wo man no ye de amanyo sema ba be wura ye bibia mu won but ade ba ko se nyina ye hwe ne hwe ne so se me no nyina ya wo yen efi ye fun ba kumu na se ye nyina ye be pie ba bonti ne enyin na afi edum pempe so me hu se wo ye menua wo ye menua ya brabo no enko saa pepepe won ebe ti se be ye fun ba kumu ma enti so for us amu nyina mo pie firi mu no obi abo ne bra se no ti akwa ti se trotro woni mo bi kura no hia no trotro ma musi obi akone kwan saa enax se wo man Ghana setena ya ba betina mu no akwa kosi enu nti ye behwe we ni nya ade o se mani si wonum kwan won se ye peke no sector by sector ene yakọ gas nyame adoma ye besan so hwe efa foforo bi nso no okay yan hwe public toilet nso first ni eje sen se ebuo no nso no abasen se na fe yan hwe ehu ni emenyina medase right ni ye wia ye firi ho a ni ye de aba rent ne edansie ne ni nyina right opon ma me na wase enwumre yi Ghana adehye na chese international reporter papa nana opon chicheku enye adwuma ketwa wo fura bonte ba ne hu fifire se tie nie enkomo a wokodi ye buburija ebi na wabeboboboso de amayen a yenso ye ne mo acheyi eye Sompa 106.5 FM Accra hot bite kasebo Leicester Company Limited woman de years toothpaste ene ne brush aba edwaman so me say afi 2026 ma wanum enkasa aha wo kasa kra no na se obi ejina wanim na se wotia nipa no ohaw bie ni ho confidence ne wo soro ni nyina no ene se wo de toothpaste papa ene brush papa ene twitwu se eye yaz ba ko pe after that name no ehwehwe foforo bia biem ba bia tonton sa nneema yi supermarket mu shopping malls ma mena wabo table kitua bi wo woda na echi ho no okwa ubenya yas toothpaste ene ne brush ni bi numbers a wo be frɛ no 0501 619588 0501 619588 ana 0501 390338 mua mo pen dodo atu na maton no Joe's bread and pastries woman akofa Joe's hot kinky aba edwaman so na we no yetu no at 3 Ghana cedis me pacho Joseph dokono no ye ntone baako se bia wasori anopa na ufili se upedokunu dia no akọ Joseph ho se wokoto dokono baako akodi bia no de okwa no wanya ho no eye wholesale prices enti ya said da aye de ama wo mo ton dokono ene wo mo a wo ye programs a wo mo pe dokono in bulk na wo mo de asom wo ma hoho wo mo ena Joe's hot kinky no aba de ama wo mo because oba ho no a wo mo tu no ma at 3 Ghana cedis uso me ne wo mienu nim se sie Ghana ya ye wo mu obi ani ho obodo kono 3 Ghana cedis age Joseph wo pe enti kotu wo ho na fa kwakoye o program no dome commercial bank no echi ho ena obehunu wo mo eye Joe's bread and pastries ena akofa Joe's hot kinky no aba number no eye 0256 06 8832 0256 06 8832 Midima for Herbal Center Dr. Time da sono no wodi ayaresa papa abre Ghana for say ye stroke na bu egu ho say eye sisi yade say eye ukotodwe waposo diabetes hypertension kidney ho hawo ni nyina doctor ye ho adwuma Accra Pokuase Mayira eho no wo Kumase Ebuakwa Agugo eho na monso amwo empotem wo no monfo mani nkyere wo mne aban school no de anim hwe 0244 774282 ana 0500 72
7215 nnwumakuo yi adaroma ɛne yɛde hot bite kaseɛbɔ no ɛbrɛmu bi ka ho yɛkɔ anim no yɛde wɔn ho so adwatondeɛ no ɛbɛbrɛ mu twɛn yɛ sɛsi a na yɛde no nsia no ɛbrɛmu deɛ no ɛtoa so aka ho. No kura aya hot bite ne ntoaso ne yɛde ma wɔ no na yɛka adwadifo edi nyina wɔne wie a wɔn bɛkɔ akɔforo hyɛn sese hyɛn no ɛho akɔyɛ sadeɛ bi no ɛho akɔ atwe paa ɛno ɛna wɔsoafo a wɔno na wɔne aban ɛntam no wɔbɔ nkɔmɔ fira bankasiem wɔkasa de magana mampanin ɛno ɛyɛ Felix Kwachiofosu ɛna wɔgyina simpie ne apa so ne sentwerɛfo abɔ nkɔmɔ na wɔkasa no wɔse no kura ne nyame anim ni wobɛpie nkran titiri pa ne Accra Central efiri hɔ na de ba tudum finfin hɔ no de ba UTC hɔ na de abedu sakre kura de ne ɛbɔ no amiensa kai no kura wunhu bi mpo no wanya bi afro ne abehunu nyina ya amanfo de private ne nko a afei ba ko nso beba nso so a ba bi ya 5 cities no charge 15 cities saa de na mso ma sesei enema ekwa achew pa e wo man Ghana mutitiri pa na nkran na bra wodina simpe ni apa so ya woni ye bon komo no what can I say is that there are some transport operators who are engaging in rent-seeking behavior. Because ordinarily, transportation is a largely private sector-driven activity in Ghana. For some reason, after the persistent reduction in fuel prices, there are some operators within the system who thought that they could engage in rent-seeking behavior by creating artificial. Now, some of these operators do not go to the designated spots. They roam in the hope that shortage that is created will compel commuters to part with more money than they should ordinarily pay. They are creating scarcity to drive up prices so that they can engage in rent-seeking behavior. It is unlawful activity, and it must be looked at. Government indeed is looking at it to ensure that those engaging in that activity are brought to order. Eya abonefo sem etiamra sana enra say every Accra Central ekọ kaswa amanfo ade ne 10 cities so amanfo asase ade 15 cities esansa no mienu mpa mu abo ekọbọ no miensa na ade ebe mpo na asa sansa kai ne krampo bi mma aban igusu a wo hwehwe mu a se wo droba ni a ye be chew se ye be di bronya se eya mefu asase cheche nkrofo won be koso aye na won mo be ya sa no ye de won ade agina emra no ano wo hwie ye pe eno aso se na nsa ya won ba ya se ye fra bibi lean government won mo boa ama no yesika ne yatimi abo ho ban ye pa no na yesa asoafo no mfa ketua bi na no kure asoafo ketua bi amampani John Dramani Mahama wo faaye no abo mama na service kapa. The petition against the Chief Justice, the President's mandate in respect of the petitions against the OSP and the Electoral Commissioner and her two deputies ends with conveying the petitions to the appropriate quarter, which in this instance is the Chief Justice. The petition against the Chief Justice. Etiefo mfanche hwehwe no tum mame edam fatum wan hwe kire hontia abi odi muone na ho saa na nka ye pene no a na wo ka se ebra wo modi asoafo ketua bi baaye na eboa ye ma wo man no yesika sem yetimi asevu no afa na abedam ye hwe na afa ye mfa no enso matiefo atew. Somebody say that presidential staffers acted as deputy ministers. No, they are not. In terms of entitlements, they are equivalent to ministers, presidential staffers. They don't function as ministers. But in terms of what they earn and the package that goes with their office, they are equivalent to ministers. Presidential aides are equivalent to deputy ministers in terms of their service conditions. And then there are political staff who are staff of these staffers. So if you put all of that together, there was a point that we had about 361 under President Akufo-Addo. I think about 41 staffers or so. So the fact and reality now is that we have fewer people in government now than we did under the previous administration. So significant savings have been made. That cannot be disputed. That enunti yetimi aboa ama man sika no public person no ya bo ho ban pa ma to antete ohi abanda da no a na ma masoafo ne bebre bi o krempo a wote ho a wanya hwe enso ne etua na kasa soafo ya ban ya ba he de ya anya ne sa akura abusu anya me ne nka we aye onimnyamfo Felix Kwachiofosu na numa asem ma kire mu
na yewura yi ensem no wa mana no ampem wa sa wode wani kyeremu ewo Adwoa Asare kwama kese abato mpasuaso ye no enso ewo mfifi mantemu apanyin ena eyemra hyebedwane ewo ho ne kasa no woto aso ebiemu se sane afie twemu no Chief Justice Mama Gertrude Daniel enipa bi etsensan na honkrata dodo na akoma mampanyin se ne dwumedie no wabu amamra ya ebata honi sunte no wonhwe emutu na konwa ya nei wahye na namu no wachira se foforo so asai ni ti na enipa be sedu ena ye kase no wachira se wode krata petition ni bi e de abre mampanyin se wo hwe ma mi gen ya wono woye abato obedwa komisa no a wane na bedi akirefo mienu Bosma Asare ene wo foforo ya waka ho no onum dwumedie no enhyeda enkoye ayese enkontabuo mapabia da enhyeda nkoso eno so krampo achi no enfonso dodo na ena won dwumedie mu no eyi ni ti wo munti no mo muntina se entena enfofo mane made na wo mu kwaye nti no aban no enya bibi enfa ho no kiremu nipa nson ena de petition afa wonom ho ede abre aban no na eno achi no krampo ne yewra kisi ajaben ya wono eye contact record boni special prosecutor wo kirese ono so nipa miensa ena de krata aba ho se aban ne hwe no nto no enfra konwa so esan se wono so ase wode ne tumi die ya wadie no eye mensem e de kire enipa bi wabra eni kwan se eba ne sa na ne nyina mu no wo kire se nipa dui won krata no ebesi mampanyi Rajon Dramani Mahama ne nsem no sene amamla no ese no na e wose wo bo akire e de ma Chief Justice entiye kase no wo kire se Justice Paul Bafoboni wono wapi akire e de ama no besa na wotwe kakra ni na woni ho asem bia ka bie mampanyi eni ho asem bia ka biem gise bia Chief Justice ahwemu awie na bia asem foforo bi wo ho ye futuo kwan so mla kwan so a obese ne se wonya eno na ho anamoto no atimi aba emu nkyeremu ya wode ma ye ne sei ena na sitie. The petition against the Chief Justice, the President's mandate in respect of the petitions against the OSP and the Electoral Commissioner and her two deputies ends with conveying the petitions to the appropriate quarter, which in this instance is the Chief Justice. That was done a couple of weeks ago. I think I announced a total of 10 petitions were received from various individuals and groups, 7 of them against the Electoral Commissioner and her 2 deputies, and 3 against the OSP, all of which have been sent to the Chief Justice. So the President has no role again in that, and in that regard, we cannot speak to it. I, as the President's spokesperson, cannot speak to it because I honestly do not know where things are. The Chief Justice's outfit will be in a good position to, maybe you may want to send inquiries to the Judicial Secretary for an update. The President will once again be called upon to act in that regard when the Chief Justice is done with determining prima facie whether there is a basis for it. When that happens, the Chief Justice will then set up a committee. Ebusia ene ya etwegu ye eyamanso for ya wono ekasa edema aban no brekro na no Adwoa Asare asama kese wono so enesa ye womra hyebedwane yewra Felix Ofosukwachi. Ye free sa ensem ni mu na ya shamane foforo prosefo e wodwabo so mensin ni mu ewo atoye tifi mantem ni mu akire enipa enan ya abusuafo miensa na chese 3 family members wo mo eka ho dendenden ya abontinsu ni so e baako ebe ka ho mo ye nan wo mo ekire mu se opanyini bi ya wotu efom agudie yi ebi ne nkuma mu wo ye small scale miner ewo seshi abrokofe eho en wo mo koto hye owura yi eso a na enye asem ketwa na September ne da na etoso aduonu nan eya afie twemu en wo mo kyemu se emrantie bia no wo mo ahyehye niema akese eni ohu wo mo anu wo hu se wo mo ye armed men ankasa tuo ne niema etimi didi bone ema ne ye yie no na yade se ebi ewo emrantie enan wo mo ehu uba Facebook a wo mo mfonyini ene yedi agu ho no na wo mo kyeremu se owura bia ye friend Francis ni ya dodo no afre na ban wadi mfihia no aduonu nsia na wo ye security guard ewo sa mining site no a enipa yesu se wo mo ye amani koto hye small scale miner no se wo mo kwakobokro no na wo mo agini sika na niema bia ewo ho nti ye kasa yi security guard na kura no ewo aprosifo ensemu a wo boa manhwehwemu akoso na wo yi de ekoso sa 24 September na efri honom so a yesi afi mu a ne da na etoso edubaako ena aprosifo nya intelligence ewo empotem honom se sa kronobo no ekoso honom na nipa bi nso eka ho ka sa emnantie nan no a ya kire wo mo no Gideon Tano wono dodo no afre no ape wedi 21 years seshi bonzan eho ene yakokire no ena afenso wo msa kokire suspect ba kwa wono ye okada rider ewo dwabo so ho
yɛse yɛfrɛ no Anthony Ahoy enso edi adodo no a edinim no wompotem ho eye nana one na yɛka sɛ Gideon Tano no ene Anthony Ahoy no wo mu nyinaa Dwaboso District Court aremande wo mo sɛ nyame yɛ adom a bosumi ni de toso aduonu enson en wo besan ababegina emra no animu biem en na afensu 13 January no nso nipa mienu yaw twenebo akodua 21 years seshi aborokofe honom a enti enipa a wo ma kire wo de wo keka bomu a na kyese wo mo kobeye ensia saa nkrofo no nyina no wo mo gu aprosifo akache ya wo mo boa amanhwehwemu atimi akoso prosifo akache no obi akɔhɔ akɔwu na ene ye ho mfimfin hɔ no a kroba akɔ a yɛfrɛ no sɛ Abutia Chloe ɛhɔ asɛm ne yɛ kan ɛno wɔ Framantam mu abrantie bi a sɛ tiefo bɛka ya bɛɛ na kakra de ɛne yɛde bɛto anim sɛ abrantie bi prosifo akye no sɛ forestry reserve bi a yɛfrɛ no sɛ Kalakpa forest reserve a ɛwɔ ho west district no mu a na wildlife officers bi a wɔn mo baban ɛwɔ mfimfin hɔ no etututuo bi akɔ so ama abrantie baako a wɔn akɔda mɔbɔ nsa koraa yɛ afrɛ no anya mfinhyia aduonu nwɔtwe 28 years na waka ho bi a wodi ne dwuma dodo na edi a wɔn de nim no ayɛ Raphael Ganyo etuo kɔka no ma wɔto aya no wɔ nsia do no abrantie a wɔn mo kye no na agya wɔn nim sɛ wɔn no ɛna wodi anim paa yɛfrɛ no Frederick Tenge we kwa de Frederick Tenge mu boy assembly member wɔn no wɔn yɛ abɔ nkɔmɔ ɛna wɔakyɛ sɛ saa abrantie no a wɔn mususu wɔn na ɛkɔto tutuo no abrantie no prosifo kye no amom de ne kɔto kukum sɛ gya wɔn yɛ na asɛm no hwemu a ade akyi nra ne ne yɛya yɛkɔ afiase ho kɔhwɛ ya brantie na asɛn ne ho sɛ wonya ahoma wɛn sɛ wonya awɛn ɛne wobi ntimi nhunu na bia na wosusu sɛ nia wɔnde bɛyɛ no bi ɛne nia ebia wɔn de ne kɔkɔto a sɛ yɛsi wakum nipa nti ɛho ayam hyehyɛ no wɔde yɛ sɛ o efurudifo saa bere yɛ ntimi nkonyane ne musan sɛ de nti na akun wo ho ɛno ayɛ asɛm kɛseɛ paa na assembly member ya wɔno ɛwɔ Abutia Chloe electoral area friend sɛ Frederick Tenge wɔno na ne yɛ bɔ nkɔmɔ yi ana wɔkyɛ sɛ wɔno korɛ wɔwa na police commander friend ne bɔ na maneɛ sɛ no korɛ abrantie no sesi a wato ya no mo nsia do na wɔne kɔhwɛ ne so no na agye wɔno ane nkwade afi ne nsɛm ya me ne wɔkasa yi abusuafo a ɛyɛ Raphael Ganyo na abusua no wɔyɛ afro wɔn abo amaneɛ akyerɛ nsa abrantie no a isuso ne di awuo no wɔnyɛ aku ne ho sesi yɛ ne hwienye yie Raphael Ganyo nso sesi wɔno nso so wato ya no mo nsia do no nso yɛ ka no hwienye yie na wɔda prosifo kokum ɛwɔ Zito camp emfifi hɔ no a ɛna na wɔn nso yɛ adwuma wɔ hɔ a wɔn kɔkye no na wɔn de ne ba yɛ agya wɔn nso sɛ nkɔba boa nhwɛmu ɛne sɛ fofia ntɔta no agyade ho aba mu a wɔde agye wɔn ane nkwa ɛde afiri ne nsɛm yi na wohwe ɔman Ghana mu hase no mu ampempi na no nananom aka to sɛ aduane yɛ awa meto no maame ana na buchi aso no ɛyɛ na yɛchi kokon nso asɛbie so yɛ na yɛ ni ne ma na ɛnam so a wɔmpɛ na anasɛ wuchie ne yɛmfa yɛse nkɔnkɔkyɛ ne sɛn yɛte ɔmɛm ase no ma na nipa num binom ɛma wɔ homene so sɛ ɛbɛtrumu fa wɔ dwumadie ya wato ne din sɛ LGBTQI+ no ɛyɛ ade a wɔnom so pɛ sɛ wɔgye wɔn ho ɛmenagyeɛ ɛwɔ ɔman Ghana mu hase no na ɛsan sɛ ɔman bi ada no ɛyɛ na emra ɛbanta ho nte no ɔman Ghana mra no anya de a ɛma ho kwan sɛnte no ɛne wɔyɛ da ahodoɔ deɛ ɛne protest ahodoɔ ebinom atwe ama Ghana fo mpanyimfo binom a yɛnim sɛ bɔ ɔman kyekyereyɛ ɛne ne nkankrom a wɔnom edi emu entintiman alɔyafo edi mu bie no wɔnom momo akɔgyina mu ɛko ɛde ma saa nipa nkɔfo wese nom asɛm na akɔtwetwere mmarahyɛ bedwafoɔ bo sɛ yɛagye atom ama na baba yɛ mmara anasa asotwe bi bɛba hɔ ɛde ama saa nkɔfoɔ no ɛyɛ ade ɛho asɛm besi nɛ ɛnyɛ ade mpanyimfoɔ timi ɛde saa mmara no aba na yɛnka bi nhyiamu ɛna nɔpɛ yɛada wabra na Sompa kaseɛ ɛkɔsoɔ no maame akosua aboagye wɔtoato ahoma ɛne ɛyɛ mmarahyɛ bedwa ne yɛ wɔno gyina mu ɛde ma Asen South abatoɔ mpɛsua so Reverend John Intimfo dwetwe nkɔmmɔ na wɔkyerɛ sɛ ɛnɛ sɛ wohwɛ mu paade a aban no animu yɛ wɔma ne nan ɛmɔ ne to na panyin kwankyerɛfoɔ yɛ National Council for Curriculum and Assessment no wɔnhwɛ na wɔnto nase akonnwa sanse ɛnneɛma bi yɛ a wɔtena se ama na fa ensaseɛ ɛwura asuade ahodoɔ yɛ ayɛma ne yɛnuanom esua ɛwɔ pre-tertiary schools no wɔkyerɛ sɛ ɔman Ghana wɔnhwɛ yɛ adabi no yɛbɛdi yɛ dɔkono kwa yɛntie enkyerɛmu yɛ a wɔde ɛma ne so bo ahodoɔ bi a wɔkyerɛ sɛ wɔde bɔ panyin no. Professor Bequim must be resigning by now. If we are in a serious country, you cannot print such manuals and distribute them to schools and NACA
the agency mandated to be the safeguard, the gatekeeper, to ensure that every content going into the classroom are wholesome and aligned with our values, our culture, our laws. And then you review such teacher manual, you approve them, you print them with taxpayers' money, distribute them. You are saying it's optional. If it is optional, will you expend taxpayers' money to print thousands of copies to distribute? And then and to be the pedagogical guide, the fundamental reference to delivering instruction to students, and telling them that gender is no longer about a non-binary nature, about being a female or a male assigned by birth. Na chese penyin no yade ayewra intimfo dwo chese enwoma sua de ahodo no enura da wonom ekoye nsesemu sene a wondwumedie ne sitie so obehwe ama adesua ho nsem adesua de ya wo musua subject anase courses no ebi wo ho na ehu hia wase yi free mu ebi wo ho a wase de bi eka ho na ye hwe se bibia betimi akoye no wase ehempanyimfo nsa na ensesemu ye wo makoye na ese nkwada no mo de version bi aba behwem se enemu nsem oba ne bema nkita hudie eho nsem e wo mpaso no ene ye sex wo mo kwa akwokire eno achi ne sexuality eho nsensem nyinada e wase wod musua na eno achi ne nso no sex orientation na we say ne yebeka se ba wo nem ana se fa wo si wo ana se ye de wase ne nyina no mo kwa akosua na me de me ba ko school na so nkosua sa ne ma we bia wo free mo aba e de ba de no obeye nti wo se sa ne ma wenti no wo nyina so na panyin no wontimi entu na se etese banchi Yedasoa ejina LGBT eho enkomo ni mu na adwumakuo ba ko a no mu di mu ntintiman wo mo da so akora ginemu e wo san komo mu e National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values ye ka na se hu se lawyer Moses Fo Amuani ne nkrofo no a na won na lead advocate edema adwumakuo no wode atodwa se wono wo hwe niema bi ahodo bi ekoso wo man mu nansen mu entamu a wosuzu se LGBTQI+ ne ho nsensem yi won pese wo mofa kwan bone bi sukwati kwan na ongoing constitutional review process ya ena no wo mode ye ho nkomo ebeto montini so yi won pese wo mode kwura ho nso ene kwan bia so LGBT no Ghana fo pew won pew wo mode ba besensa wo mukomu no wo se ye ne wonwa pi se wono ankasa ne nua bere ma Professor Henry Kwesi Prempa wono na edwamtire ne wodi committee no anim wo se san komo ekura ene wonwa pi se ba wo manfre wo mu wom ekuo no ya mfre wo mo nanso na asofo mpanifo ne asori akese a wo mo ka bia wo Ghana ha wo mo nya de support no ama wo mo se LGBT ni de enya de se ebeba so enso sa consultations ne koso no ya mfre wo mo eye Coalition for National Proper Human Sexual Rights and Family Values ya mfre wo mo wom enti se bia wo mo adwen bi kura ekira ne nyina beka wo mo yam no wo se wo mo atetetete se proposal bi koso a eye nsakira ye bi a wo hwe o meya mamra bi ti se articles 15 20 30 any 31 no a wo mo nyina ba be ye nsakira wo mo eno no ebema ho kwan se ebia ye wo obi na nipa no wo ye hermaphrodite se ye kan hermaphrodite na wo tua ba de esan tua be ma de ka ho a se Ghana mra emma ho kwan se ye beka se ye nye sadwiri ne yenyi ba kon firi ho wo se san komoro nyina no wo te a na ne ho adwiri no ye ntie and a Phrodite said the interview the Bema Obadi or Bema. It means it is an abnormality. And to the second Susan will say, my any surgeries be a better said normalizing. I can't understand it. Because you will only put that all the medical evidence is clear. So or your Bema or your bar, your chromosomal markings, genetical markings, in fact, bone structure would say be so who change transgender, trans whatever. Who now the bones, it is either male or female. Lawyer Moses Fo Amuani wono ene lead advocate Emma National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values nene eni ekuti eno sa no so do ho kwahyehyem ne ye chewa eye prosifo adwuma wo mo na be chew na prosifo no wo mo bi wo ho a wo mo adwuma so nipa no ntina wono rampemu asiedu ya oda prosi adwuma ko na no Christian tata ye ho no wagina simpie ne apa so abo makomakodu nson wono maba so sa adwuma wo mo YEBOAA Ghana prosi adwuma no ana bambo adwuma ne nyina no ekoda nimpa na dunsun yi wo mo bebre no a anase bu be se edunum de
wo mu nyina firi ase ho kakra saa na wo de adu soro ho ena emu mienu nso ye senior officers ya wo mu nyina na wase wo mo ranks no ye peje mo pa esan se wo mo ya adwuma so ne adwuma bete ye no eboa ema presi adwuma no wo mu timi firi adom mu ekọ adom mu wo mo adwuma ye no so no ehote ye efini nkeka wa bia no ebi kura embata ho na bra na IGP Christian Tete Yohono wo gina simpie ne apaso na ja wode ade bobo bia ba so kama na wo ka kire mo se mummoni adwuma sama ya ade pa no o ka we to so se police management board no a utwa ne tia no a ye fa ne mobile no eno ye pobap wo mo se wo mo resa ni pa wo mo adwuma ye na wo mo adwuma ye na edan so pa chese wo ma tro mo din in gold colors nya white mpo eye gold pa no wende atro e wo press adwuma num eno nti na safata pa so abasobode ye de ma wo ye ka ni nyina no na ye ka de ato se he wo ye constable wo ye chief inspector ana kura afa kura na ye be fa wadwuma mse wo ma sha se ye recruitment exercise na kakra afa kura na ye be fa wo nyame ye wadom ne ye fa wo se ekim ye wadwuma amfumso bi ama ho na fa wo pepa ene o man ho do ye adwuma no na edu brase ye bo abaso a Yesu kura bedi adanse sampa osafata saba sobode no wonsaka afe yenko ensem foforo na yeremu ewo adwadie ho ensemo ene efididwuma die mu na wode wani ekiremu ewo asoye ya wonom ehwe saa enema wese so apanyipa ya wono tua no sema soafo no ayo no monyafo Elizabeth Ofosu ejare wasai eyemno ahebedwani edema adehye no mu a wonom ewo tachiman no fa bato mpesua so a won kro batan eyetu abodom wode nsemo atodwa ekire se wade ayeye no na eyewa na waye na etode bi na wotwa nani ade hwe my Ghana ma se no musika mpempem ya ban no etimikali ede koto uniforms ana sentade a bambo adwumekuo ahodo no ehye no a na etwa ne nsu no manu nte no wose aban no ehwe ekwan ya obefa so na yankase etimi ayaya de se bambofo adwuma no wo montade se policefo se bia customs-fo ana se asrafo dum adwumekuofo de no yebetimi aya no my Ghana mu haya no wose ye ne sa ebetimi aboa ye sika mpempem ya yakeli ede koto no yebetimi de aye sa ne ma no ne anya ho mfaso etimi sa de aboye bra yenkonkotie wa bra na wode ensem wese nyina etudwa no temu de nije samankasa ne wo area nene sector check for garments, textile and leather na Adwoa Honorable Minister Ajare Oheneyere entire services industry car services industry police army customs immigration entire officer ye wo ha say ye be ko abucha kwa kadia I am say ya de be boa ye esanse e kokra ne ma ne fi abucha na che say ye diskai kwa koma for ana China for ana be be ko bia na sisi ye wa ha kanetina ha nkoma ye ne ye wa entire ye be from ye fam na che say obi abi na bibia ye bibia nti ya de ye da na say wa dwen bi sa anodi same we say nyina da efri omansoafo ya wono ehwe yedwadie ene efididwuma so ya wosaye mrahebedwani edema addition ma wonom ewotachiman no fa baton pesua so ma min monyamfo Elizabeth Ofosu ejale ensemi nana opon chechekuya ma ne bofo awotonkra ewon krampopuni mantama senom ene oboa no a omayen sakaye Sompa 106.5 FM so eni yeto akase bono eso Penyinipa ya wada Driver and Vehicle Licensing Authority eye DVLA adwumekuo no eye Julius ni kwekutei na wade ato dwa se DVLA adwumekuo no womo tre womo akwaban mu na hwiebe enkopem se afibeko na wiye ne de na woma biebie offices ne dodo no a ewo mantam ahodo num se de beya se wobi epese o register ne chance wo how bi ewo ne number plate ho na de bia efa DVLA woma adwuma die hu no wobetimi abo apini baabi wo ho no na wakwakoye na adwuma nyesa chinchine twan age se bia wo nkran na akumase ana satakrade ne wobetimi enya access ede ama services bia etesa no wose wo motre wo makwaban mu no sara nso na enche wose soafo a wo hama no ne dwumadie ensem so no nyamfo Samuel Okujeto ablakwa ama wo mo kwan se DVL dwumakuru wo betimi atre mu ene enya Ghana hanko a ama no ne kura wo mde wo mani be kire ho na wo dwumadie no atimi akonkan yentie no Poly, bid Kutia, Samankasi, bid Uchim, and Dama, we again bid Shanti Abwakwa, Isu, bid Dafoma, and not die. Taking them to speak now. This very much. We have a shaman office ready, we have Kaswa office ready, we have one in Bantama, that is existing PBTS, which we upgraded to Ultra. We have Idum,
the new office which is ready. We have the Teshin office which is also ready. Then we have one in Jasi which is also a PVTS which has been upgraded to trust. So these 6 are ready for in 2 weeks' time. Go around to commission these. The ones that will be coming again apart from these 6. We are bringing an office, Gengi. Another one in Salaga, Baga, Jumuru. The Jumuru office is it's a border project office. Then one in Adam, Tisala, Kibubu. The Chebi office is ready. The Praso. And what she and what penny edit to just say, what Bray did the Breno Emano says CEO no afe pepe entem near 23rd January na enya fe Nancy Shahudo be bray and a DVL Jumekun 1 year and a near 1 pese 1 year afe a air bay any de guya nimononsono and also was en check 1 dear home update ebeba. Also go to mechanically propelled machines. So the board has given us over motorbikes. We'll be giving deep stickers, which we are also starting that. The last item were appointed into office on the 3rd of January 2025. On the 23rd of January 2026, we will account to the public 1 year of office, what we've been able to achieve so far, what is there to be achieved. Ene ya yekoti SCA a Chief Executive Officer Emma DVLA Ejumekuno Ora Julius Nikwe Kotei. Yaka DVLA semi wamone drop off na ye adwuma no. Na National Road Safety Authority wamo so kasa adwuma no ho bia. To ma na yen. Wamo se na nsan se wa baasi bi ne nam krom. Nya baasi ya baasi tenten. Na emom ni edi sa kwantabrantam na chie ni bie no ono akwya se baasi nkete pa no afa bro so na enipa be nwotwe na omosi di ada so no aye Toyota Voxy na America bi akase ne nansan wone kɔ no wo mo kwado wo mo sen sa inu tumirika ntantam no wo mo sen wom na sa akase no wo mo anya sanke yamfamra Ghana hawo aye nkrofo kuro so de ni bia na no aye ne a hwewama me no bia om de ba ha pa no ma besesa no ne a yetwa city anu woni fa so sei no entuam de ba Ghana ha na ba sen stia de aba benkum so na fe wo mo de na musa eno no wo mo ase ntuhye mu kanan passport ntuhye mu no eno bi no wane ye na woni yehu se eno so kra no originally anka ya private car ankra abusuafo bi a nipa mienu miensa bi na mo wom na nkra ne gu akire ho di agro e wo car num saa ba kono mabubu biscuit agum se ya cham no mafefa na bibia ya fine nanso wo mo de ba Ghana ha no wo mahu se drobafo no a wo mo yisu saa car ise no wo mo de na nam a wo ba kwa sakre na bisi ho wo ba kwa Accra Central na bisi ho na bi lodu Kumasi na bi lodu Kwatamale wo ba na bi ne nam twefo pranso bi kodu nkwa no afi long journey pa no am de cars iko na wo mo kire se wo mo ni DVL fogusu kasa wo mo hwe cars no a car no ankasa nhyada anye road worthy woni road worthiness bia no de na me yakwan so still ya man the license ya wode ye adwuma a wode aye commercial a wode ye adwuma na no National Road Safety Authority say yem focus afidie so na yen kan kire Ghana fo nyina say wokoto sasa car we station na say nye bia domitu senjon so a memfo sanye bia ofanko barrier tupoku ase a memfo na emom say ayi enkran ha ede Kumasi ede Kofodia ede tremu kotu obodo ma chiri ho ba bi na okofuru se ekim asem bi ebeba chiri no dan to ase ne ma won che sa kais no ye mfa nya sa ekwantenten akantu no nanso Ghana ha de eno nko an won de ye eno nti wo mugina kasafidie so kan de a kire Ghana fo nyina se wo ko hu se sa titru pa ya chire VOXY eye Toyota Voxy hwan wanfro ekwantenten kai eni anka fa kofuro baase ne mfa wo nkwa saa boko ne mo kofuro wei America tanta adidi etese prosika ya ekwa chesi akromfo saa na de na akoye eno nti emframa bone kakra bi nso a emu ha obehu ana mframa tam no na de na mposo ase wo yesi mai ne wo de na ekwa saa weye afutuo ne kokobo ya National Road Safety Authority for ede nam so mpaka se so ede ka tire Ghana fo ukoto se ka we station na elodu akra Kumasi hwe no wanfo na National Road Safety Commission empanyimfo ede kokobo ede magana fo efa Toyota Haze ena afenso no Voxy eho no na chese ye tie simu e Concerned Drivers Association of Ghana wonom so ababonten ede krata enam na wafa won tredua na wafa enwoma na wotintim ensem no na edoso pa nemom ade ba ko ya wo kam wo mu a edimu pa no ene se contemporary ntemu ya mpempi na no eya na eden kwanhia enenam atama ehwere yen ekọ ensie dododo na no wo kire se ye peso body abo obi a enya hyenkafo no
na mo bi ye chichiri nkoma wonom aka awuranom eye wonom edia wo kire se wo hwe sales a ejina mo abo ya wonom atwade ato ahyenkafo no so a wankwa amantam anya ade obenya na wanyanefo wa sika no wanya de ode beto ne bottom ti no wase ne nyina pempa meka ho bi na enam so enne accident dodo na no esi ewo ya kwantempon eso enam sa yo sunti panyin kwantrefo ya wono etua no se national chairman edemakoyi Yewura William Osei wode so ema eyem panyinfo sa da Roma wonhwe no wonya bibi emfa ho se be ya sa ne ma wese nyina no empo yentimi entu ase a ya bebre anu ase ewo mayimo. And in that time, I'm a cowardness. I come a driver says in the coward for so share. No one teso. That's no coba. On us being a credit and coca quentia diamo. A quentia dos. In Kanka now friend of us in the past 7. And your car be still. Even this still. And Yadia, the Cassian Panya. But like the system of drivers in the can the cap. No clear na mona shun. Cowardness is media. And Cabedin Kaya Chese. Who cook master in and out to moving 1,000. We are 60 gun. 100. Why? What to say? A full 600. I pay 1,001. I make a 7 you crowd about 400. You know what I tell you. And what's that? And the question about my cars in Pimpin. Over the drivers in him Kaka. If the most cannot in and out. Kumasio, Wako, Waba, Omre, over traffic and Shakas. A Kobe Kumasa won't about a Koba Monko Bill. If you would drop the news here, all load session. They have a cast of my uncle. And to say, would you offer Kwanza Oba session you day if you want. Not just Concerned Drivers Association of Ghana, ya Wombano Dennis National Chairman, William Oseno, Nano Disembi, and your cocotier. Yet work as Yano so ewa Pomudin and Sem Ghana Health Service Jumukuno, woman Australia share a Pomudin and Sem so Mature Ministry of Health. And woman crata ababontin sre Ghana fo nyina se nan semu meningitis yade no asan amane homene so ntu omanfo nyina enye ahyeye bambo ho asem de mane hia apomden kwa so wo mo kyerese yade we yade bi etimi san emane yeye na ekwan yefa so san no so de ententententem ade a echi ene babia nipa abo apeso wo hunu nipa dompe na kyerese wo betretre entem enti wo honom a ya no wa ya hyeye babia nipa dodo ahia na wonya baabi kura no watia no ahome ne ade no eya make sure say wonko baabi a etesa afeniema bi nso a ebededi woni padua ni mu a esesa okwa ya asabia ntem bia na meningitis bi na ebe okoko ene so ho no mo na se high fever bi achewo uti betimi adwa osa na okon aye titini wuntimi nane no afe wi hu se yaw bi ewo okon ni mu se wusi uti ase a wo feel pain ewo okon ni mu afe ase de obofuno utimi fefefefe wani so briw untimi nante obo ho no kwa wotimi nya seizures ana convulsion wo ho no wan wani so atwa na chese brim na oda ho wonya hunu niema bi etetetete sei pe yesre se obekọ ayasabia no wo mo ahye wo masusususu wa hunu se ebia yanu bi anase nya nu bi wo mo a wo mo ebetimi anya yade bi ye obi efiri nkoda a wo mo enya nyamfie numu abepem empenifo so de wo bia aye at risk enti wo mo esrese da ne da no so pe baabia emframa ewo se de be ya homie no so betimi agina so horonsa ententem ebra no bra no hu science ya amabobbo ya entem no akọ ayaresabia se de be ya won betimi ahyewo ama eniema akoyi wa hempopro ya wo chonke na nanom atran konyansa aseso ewo otimantem num eya da asebra kwa mebonja ya otosom yenu wono na yakase wo kire se ubepie mu wonpotem ho a ensamso akase bia na no kra bo ho kase de ma wo se agya empani di ne eniema nyina egu akwan mu ya wone baabe no nipa bi hyase so on bazo mo divert no mo twe sansamso ni firi wore kwose ba bi foforo wo ka de akyere won wo munya sa de na wo mo ye no na se wo mo anya ya e de asem kase pa na ba wone ya ma ne bodi na nakin ena de sansem itu nanim abadi bridge no ba se boy no ba se boy na ku na bu boy na adwadi akoso abaya bokasi dwa kama amai biara ba obejira da maito bayiro kon na no be ya beto ko senti beso ba je so da veti a adanga tata wesi no ba so remba su kwano da fine wei aya da sebra kwa mebonja ya otoso mienu ana wode nsem wei atu edwa na ne nyina mu no na kasa wie no wone mpanifo ka na beka nyina wie ye no na ukopie mu ewo keja bi nso a emfifiri ho no ano pani ba kwa fa ne se Richard Danugbe ya wono ene afoforo bebre ya wo mfifiri ho no wo mo ne ohene ya adwene pa ene wo mo kire se no kure
saa de we pa ohena ka ho asem no saa ban anhwe na wanfa na yansi form na wonim no mo divert bridge no e de go fa ba before frodi a ene asem kase na besi wodambai was a fact said that they are a good business kakra kranko for you know already no a minimum drink say bridge no bar business that coffee into a fact room the same purpose na business I'm very very shocked. Obani Richard Danugbe wano na yate ne nkan wano no nso gina ho e de ma de hye bebre ya wano wo KJB damban ne mfimfini ho nyina amane boy na kin ene wode soma afeyen to fa so kode bresiamo ya woto ade nsem mojabon fie ne nkyerem wo Brekum West kropon no emuna wode wani kyerɛ wa panyi kwankyerɛfo ya woda Youth Employment Agency no ano eyewura kra Ernest wono so ede enipa besamakomako dubako ede akwakoma empanyimfo ya wonom so ewo Ghana Ambulance Service adwumako no mu se wonom nje wo mu se be ya wondwumedi ahodo no wo betimi aboa wonom ewo Basahare so natimi aboa ama enkwagie ho dwumedi ya wo mu die no bibia etimi atone kwan mu ye ye mofra ye training omo under community first responders dodo na nim ambulance service assistance and then officially Brekum West district YE yeba hand over to the Brekum West ambulance command for supervision and deployment they say YE ye adwuma say ye be recruitment na ye training kura no na ya hwe omo akatua wonsem e ka dwumadie pa wo bedi wo society nim dia ye district commander omo hwe ambulance so omo mo na be deploy omo na omo be hu se ha ye di abofra we ko abeboa community no anase ha abofra we so kwa bitima aboa ma share wo ambulance service ho adadi kama na Brekum West director de ma Youth Employment Agency Rakra NSNSM no echi no panyi kwankyerɛfo ya Brekum West ambulance service no so wono etua no yewra ntibua hen wono so eje enipai na okasaye etisei editre mefa akwanya we say so our come omunyina to Genegene ambulance station Brekum West na omaba no so de e wo se e wo ha ye kire omu bia so no e be kire omu medical training school akosua bi de na ebre na omu disua na esusa to omaba ha de obrodeka be bi say on the hands training we will train them trauma cases medical cases and other cases e wo se ye kire omu ehunu nyina nti maba ye wo ha ye so ye de akoma pa age omu aba national ambulance Ebusia ni awakasa ye enso ye yewra ntibua he Brekum West ambulance service ne panyi kwankyerɛfo ya wotua no na na kurakura bu no sofo maame ototo atuo ya wodi ne dwuma ewo Sompa 106.1 FM tachiman kase bodem no na woto aso ene empanyimfo no binom ya wonom so enya sa emfasode ewo dwumedie mu no kasa ye yentie ensem a wonom so eseye kakra meso meka say yada ndis amayas yada mpanyifo mu wom nyina ase because opportunity a modem aye no obia enya ase opportunity no enti so mo nso tene mo opportunity ya hwe be den ye be yere ho aye adwuma sane o mo hwehwe ene sane o mo pe no afutu o modem aye ni nyina no ye nso be den ye betie ye bedi so commander ene director ene obia o mo di anim no ye so be hwe na de o mo be ka kye bia no ya di ho dwuma ama o mo sane o mo pe no pepepe be ka kye o mo nyina ase ye Ebusia na chese ne esie ewo Brekum West mpanyimfo ya mo Youth Employment Agency ni mo ene wono mo ambulance service no adwumako no ewo mu no na yede adan mo no yenyina ase no na yempe ensuo bi enwu yebo ye bansem no ebi wa kira yede befo am so medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia mesen finfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimisi entina wo see efe na yas total care gel toothpaste and a brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye
sham. Oh yes, enu kretrodo. Yas Herba, Yas whitening, any Yas total care gel toothpaste, and any brush. Abusian chamfa. Sa wo pedudu tu e won kran ha. From Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso abeboye. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yekowie kase no ewo England mine no emu na abamu abi a wadi emfihye no aduru no nson ye frɛ no Mehmet Oga na ya jeli no emfie nson 7 years se won koda da bampu na chi sanse wakoto ababa wabi a wadi emfihye no edu nwotwe 18 years mona ewo park bi eso yesi abrante no kra no wo ya asylum seeker na chese wo no wadwani afiri ni kro no waba seeki asylum wo bi ma so ene se waba ba ye saade no ewo ho no na wo mu ekire mu se Holiday Inn Express ya eno no eye biaye bi ewo England ho eno woni ababa wa no ehyiaye de edi kan na asase no mu edi nkomo ewo social media so eno wo invite ababa wa no se wo mra na wo pese wo hu no in person na wo ba eno so wo madidi nkomo ni bia nti wo mu nim wo mo ho ene yesi Mehmet Ogayi eye se wo pese wo de ne nsa fefa ababa wa no ho kakra wa ankasa ene no abɔ ne to kakra na asa de wo pese wo de nano ekɔ ne ho asa ene nkomo no didi ni ade nti ababa wa no wo kyese wanya hwe na mom wo mu wie ye na wo mu pɛ baabi ekotena ye no se wo mu kodwodwo wo mu ho no wo se wo pese wo kɔ ade no ho ababa wa zu se da bi social media ni yehia nti ma ye ni nkomo nko achi ansa na be ehwa no ato ahye ne so den wo ye de obeye wie ye ababa wo no kodu fie no wo test ne message se oye very sorry pa ewo de wa ye ne ho se wa ma ne ho kwan a wa foso ne ho ene no aye bibi etisa enu nti ababa wan de message no ekomaye ene se bambofo nhwehwemu ene wo mkɔkyere no a wo no kɔgina mra no wo mo kyese ya de se wodi fo nti 7 years won kɔda afiase wo kɔ no oba won sanye sa de ni biem ewie eno so ena ye gina nsema hodo anwumre yi YEBOAA no ede besomo se hotbite kase yebo no yede ne nyina esi amamo Leicester Company Limited a wo de Yas toothpaste ene ne brush aba wo mo ena aso yasne time heba mixture so ekura yemu RSYD Novigi Studios wo mo so efa bi ena afei onga ye free promasido for ho so no wo mo so ebetai yechi anwumre yi yenom a yebekenkan ensem no ede emamo midin ede Adwoa Asare mene